epanyimfo no mwa wonsom eno ani nipa ɔse sɛ ɔman bɛyɛ ya na free me ne wo sɛ ɔman bɛyɛ ya na free me ne wo ya bra yɛ boy enti adi adanse akyerɛ menu sɛ mpanyimfo yi nkɔ no na ɔma bɛfa bi enso de akɔ ɔma mfa kra no inipa maako dudie ɔma bɛfa mo 2022 yi ɛde ɔma akɔ a ɔmo nyimi mfirim ɔmo de mbɛka ho obi ka sɛ me frɛ he me wɔfa na dwenda bi tim frɛ ne fie hɔ a ana me so me frɛ sabre wo question bi a mpakyɛw brani mu antentiam na ye bɛkɔ ne nie anasa wo adwentoa bi a ɛbɛma kuro no atumpɔn a oba na waka wo bibi a ɔpɛ sɛ ɔmo yɛ ɛde boa ɛma kuro so tumpɔn sɛ kam ne deɛ nananom ɛne panyimfo atase bɔ nkane a amoa me me deɛ me nko ade a kenkoto ne ntwinam ne nkyɛ a wo de oba na wabɛka no saa enti ye bie kwan no ɛde ato hɔ yo ye bɛka we yashim sɛ yenuanom ɛboa ne piso wɔ ha ɔmo so ɛboa ɛyɛ nana dwumɔ wodi dwuma bi ama yɛnti no nyama yɛ ɔbɛba wodi dwuma paa yenua agyani ɔno so ɛboa paa bukyefo no ɛboa no ɔno so te ha ɛboa me na na ɔsɛ bɛgya kɔmɛ so mɛboa bi yenua no executive sɛ na wɔ ha no yɛboa titiriw Asamankama unit committee so ayɛ adeɛ paa ɔno so ɛdi dwuma paa ɛwɔ ha enti wɔ ha wo so wobɛtumi aboa bi ama dwumadie no ayɛ enti modi nsusue ba sɛ deɛ mo pɛ no na ebi so ɛdwene mo a ɛso betumi de aboa yɛn ho sɛ deɛ nana kan no oboa ho a ɛne nyame boa wo ɛdɔmase yo pɔtɔ ma yɛsɛ bi ma nana ba me a wodi kan pɔtɔ bra me da mo asempelefo eska da mo asebe something kasa bi me did the janitor actually me ya me ma ene ni amena na wa sai wo hima na na di du fie etie dwo woni ne chia me yo me pa ma chow masaba me kan say me nua be ma kwa me to nya me hira wo pa fi so na ma ye toilet edi kai na bri nya mai wa ya de nya me hira wo ma this ready sa me sa de ato won say and I know me kwa me dam we in Kwasa road branch way me kwa ni ya double road ukro mu sa kro nu nko a ebi to aso esa ba twitwia le besi ma road ma ni aye double road wo nti ka me sra mu bebre se anya de bia mommo aye double road no wo Asankoma me sra mu ada amina akasa amina kasa se ko ya double road nana ga bi sira no me dia ye ba akopɛ nana me dia ye traffic light kwana ewura mu sei no eya na ehu tachima cars ni dimirika eba na ahade ne wuram na haso de ne wuram a nana ehu ye de akoto am si anim saa MTT commander nana me ame na kasa be 4 times ensi je se bibia si ansana omaba tiane de ehia me pa se enkomo nyama yen obe wuram no sai bia nso a kire se oba Offinso anti eho no ehu mu papa mo fanka agendas no emame ma cho wa oba no bra bam champagne for amutedu mi ro kwa minti classmate no chief me aferi chief my baby amaya lockdown no me da braje so lockdown no mo be boy da mas abuchi for da mas bebre ata so me nu chief atacha no ya na ti mo ache enso ka enti bio chief enso ka empie to adaroma ukwa wo fa no mo ne mu ya ma wo no ma kan bo mu ni e wa ha so e be bo wo mo fa to agenda mai na ma be boy atacha no ya pe mo ache maame so adiene no asa te che okunim pa pa cha wo be kasa na wo bantam ade amaye yenche na na mama isima bi ene na dia to so abusafo yedamase se abusade na ne ka no na de ye ka atwema dwene asisuye se mohwe kanie ya na ehia esum wo ha yenuanom be ye ya o mo betimi aboa ma yaye
Osha insua make us a little man is a mobile millions or mobile to my name mum say be to say a better pine double and I say we good temo quota yem to me. But a year dear, you're buying moving for share. You're better woman, and I bet you one among and a bamboo penny for Casa. Now you almost bet to me a yamano, Mommy candy, won't bet to me a yamayan. I have a card here in favor of honey to me. Almost already so bet to me for one wedding. Your best as a most Ranoma can ye. You bet to me. Nananum. And it is true. Mr. Dotem got rather woman. Yet that Yamias say and ne make her assembly about and na Sikedusia Basso. Me chain life FM. Omembu to Lumano, Omoboni, and that's what I say. That's my Kuma, your queen. They miss any. The actual idea who can have more than an orange. Any car. They say, what did you ma me home said, Nana? I don't know, the way you so. Then Nkɔsoɔ Kuo so, one are down no Mamma Paba, yet, Mino Casada, and a net, but you use a man on tea. But before see, I will let him pay me more, being here, and Madame. And then, or here, that's winning. The mistress said, do me a tea. It was say, you won't pay there. Then so action speaks the other words. Madame Mokosana, the Oma has and yes, was saying, what did you say? No, a mobile wa, Nkɔsoɔ Kuo, I can say Buha, in the Buha, yes, a Babua, Ama, eh, and they Mokasem Nabe as a minute, Panamai, a baby is something. No so much here, the year into the Asna, until they move to Moyan, yet territory, move 5 by Paya, first you pay and your media be Biania, and soon ye, and Baboy might be any year, Madame say, Amen. Ah, just a moment, so at a tree, Mammy. Nananum, I'm a teardrum, and Pedifar Motage and Abidafoina. Mr. Wadi de Casacra, they did come at the Aseda, any cabia, and a bema yam penning for. One more Amanania, the Arjun way by our Mamma Mohana, Madame de Attention. Now, Master American say, now Asankama Yenija, and then Yamada Roma, a friend of Brackwed. Yamada Roma, Yanam, Honorable Alaska so. I'm here to boil a waha, say the Aja. A Johnny Asha said, "Ah, who can any Gia, a wood John Horn, says a Atiko, a Johnny and Timmy, who say Elko, and I eba. A Timasam Kakranka, maybe on Abo say, a Johnny, a baby in the Dabe. And yet, the Atossimi no so, ye mere road no, Uchoma e hoopa. Crobia would do ma, bumping womb. Your hand quiet any bumping. Come say and penning for say, one threat, Nananum, Nayanya bumping, and my may road, Madame say. Mamma Casa, speed up. Only come over Asamankama, and what day, and what day. Yo, Nananuma Martina say, Rock, I'm in too. And when my train, it will not go on to be BRS. My district, dear Baco, and I must me beside and Patrick from Yard Brago. My district, and say, there was Mankama be so, yeah, walk a day here, and she be beer, Yanti one milk roma, won't be beer. Set, and can you say, yeah, on me, yabi, and see, I district, and say, then there was and some mantamon. Then I cast Mankama, yeah, be beer, higher, no, now should be Nkɔsoɔ, Yantishi, one milk roma, one to he, and tears ramping for near assembly, man say, say, yeah, be beer. See a body right, yeah, man, like honum. Yes, I interview any and can't yanto assembia, yanti, what is assembia, I can't see more, and yes, yantamo, this no. And Honorable Alaska, beyond 4 cents, we Bim. And I say, meet him, Nkɔsoɔ now divine. And there be, I say, I want to wait, dear being 4 cents, not to say, Uncle, more beyond to be. Nananum, Marama, the Somali Casacra. I wish you for a door from my machine, Mamma Pacano. Meso, my dream, Cacra, Messre, in your coming to, and he said, Bridget, you do Rabia, which make a share when you be not a dream of a so baby. Now, within a deep Bisa home comba, when you be sa, Rantiano admired some thing away. It is a Munya Bisa, one moment in among Chiwamo and Formumra.
o me bie adwuma no wɔ ha ɔba nso nananom yɛ srɛ mo fa asase ɛnkame mo wɔn bi wɔn ntena so na wɔn mmea adwuma ɛwɔ ha na mmeranteɛ no mɛbaa nso anya adwuma yɛ bi o soso emos edukurante bi o soso nananom madaworoma ɛyɛ yɛadwene ɛka sɛ bɛfa sɛ yɛn nso yɛbɛyɛ dɛn no ɛna mede adwene bi ba sɛ yɛn na nkuro bi wɔ no ma wɔmutumi tu ɛbere bi si wɔ no ma yɛhyiam adwendwene kuro no ho bɛyɛ sɛ afe baako bi koraa baako a na saa bere no mu no na sɛ nka yɛti mpanyimfoɔ madaworoma mohyia na modwene da bi na mede to kuromafo yɛn kuroma yi anim a ɛda no duru a yɛbɛtumi ahyia na yɛayerɛsi fa nkakra yɛde ayɛ ntoboa de aboaboa sɛ na ɛbɛyɛ ayɛ na ɛwɔ kuroma nso yɛn nso bɛtumi aboa bi yɛsrɛ madaworoma mommɔ yɛ ɔpanyin yɛ akasa paa mɔmɔ nsɛmma no nti papa nti wɔ sɛ moma aborɔfo no bi ɛmɛbie company wɔ ha na ɛnyina nya bi nyɛ nana ne mpanyimfoɔ akyia mo medin de bashiru no ho ɛfiri saaboa dwumadua a yɛdie no nea mɛsrɛ ne sɛ nyankopɔn ɔma yɛ nkabom na ɔma yɛ koroyɛ because nkabom ne koroyɛ na ama ɛnɛ yɛ nyinaa yɛayɛ dɛn yɛahyia mu ha dwumadua a ɛfɛ sɛ yɛ dɛn ɛkɔ so sɛ ɛkoroyɛ ɛnni hɔ anaa nkabom ni hɔ a anka yɛntumi nyɛ dɛn ɛmmɛhyia sei ana nyɛ fɛ nti adeɛ bi a wobɛyɛ wɔ asase so biara adeɛ a ɛwɔ sɛ wɔyɛ dɛn ɔbɔ ho ban no na dwumadua a ɛkɔ so nso no bibi kakra na masua afiri mu ɛm sɛ anka asomankoma man ɛna ɛdi ɔmo dwumadie nti adeɛ bi a nka ɔmbɛyɛ no ɛyɛ adeɛ a asomankoma na ɛwɔ sɛ ɛkɔba nso asomankoma anyɛ ne saa asomankoma hunu sɛ ne zongo ɛyɛ saaboa enti dwumadie a ɛkɔɔ so yi no ebi kɔɔ so ɛwɔ saaboa na ɛm sɛ sɛnea program no si baa so no saaboafoɔ no anyɛ dɛ ante enti megyina ha deɛ megyina saaboa nam na mada asomankoma man ase na maka sɛ yɛ daase ebi mmra biom ɛno firi hɔ nso so a ɛm sɛ yɛ papa no ɛha na yɛbɛwo ɔmo before ɔmo bɛba no history kyerɛ sɛ asomankomafoɔ na yɛ dɛ ɛma ɔmo baabi yɛ dɛ ɛtena ayɛ ɔpem sɛ ɔmo bɛwo yɛbɛkɔ SDA yɛ biribiara asomankoma yi wura ma yɛ dɛ epie yɛna asomankomafoɔ nyɛ dɛ ɛnni problem biara enti kakra a mɛka ne sɛ sɛnea asomankomafoɔ ekura yɛ mu no ɔmo nkura yɛ mu saa mɛda mpanyinfoɔ ase Nata sɛ sabo a ɛne asamankama yɛ baako sɛdeɛ wɔkasa no no sabo a ne asamankama yɛ baako yo mesi sɛ frɛ me Mr. Samuel Mensa kuroma deɛ obiara nim sɛ frɛ me Asowan na deɛ me kakra mɛka ne sɛ nananom mpanyinfoɔ ɛne yɛnuanom no a ɔmo ama no ne ɛne adwempa a committee no ɛwɔ a ɔmpɛ sɛ ɔmode bɛboa asamankomaman no kuro biara kyekyere a yɛa na ɔmo saa develop area bi ɛsɛ kuro no ne area ne ha this is a new development yɛwɔ kwan bebree ɛfa so a saa new development na ɔmo kyekyere saa area hɔ no mepɛ sɛ nka mesrɛ ɛde to mpanyinfoɔ anim na ɔmo committee pa ho ne nka bɛyɛ yie a ɔmo new site na ɔmo pɛ sɛ ɔmo develop no nka ɔmo yi akwan na me nua baa bi ka sɛ ɔpɛ sɛ ɔnya double road no saa new development hɔ no ɛhɔ no ɔmo nkɔdwene ho wɔ hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo tete kuro no a ɛhɔnom no ɛbɛkyerɛ sɛ asomankomaman no a sɛsɛ yɛn nuanom binom ɛne ɛha no yɛnka sɛ ɛwɔ ha no boa yɛma yɛtumi akyekyere yɛ no yɛn new site no a ɔmo yɛyɛ no ha no ɛkwan dedadedam kama a ɛnkɔyɛ biribi abasa biara nti ka mɛsrɛ sɛ nka mpanyinfoɔ de bɛkɔ adwendwum na ɔmo ne yɛn nuanom ɔmo ama no ne bɛka abom sɛdeɛ obi bɛka yɛ no obɛtumi nya bi a NGO bi na ɔmo bɛyɛ saa de nyinaa aboa yɛ no nti madaworoma kakra mɛsɛ mɛtumi aka no bɔnsɛm ayɛ papa yɛma meka adwa no ho asɛm na nkɛfo sɛ yɛma asamankama ba panyin yi ano nanso aboahwɛ ano no sɛ hwerema nanso de baabi a sɛ bi mesrɛ me ka nyɛ ɔnnɛ ɛbɔ sɛ sɛ dwa no asɛm deɛ anabɔ Alaska na ankasa wɔ ha na mmom ɔmo ka no anka na ɔmode kɔto asamankama ba panyin anim na ɔno nso akɔka ho biribi ɛno nti anabɔ Alaska wɔ ha yi deɛ ɛbɛma no aka sɛ wanka no yie a nana hema bɛsa asɛm aba mu nti deɛ ɔmu no no ɔnabɔ Alaska
edwa no obi sɛ sɛ mu bie ana magya ɛho asɛm sɛn na tie ka mpanyinfo nyina tie o meda CMC ana no mesa da mo asempanyinfo egya wɔnem sa kasa bi ye maame asɛm ka ye ɛyɛ asɛm a ehia kese pa nti no ka ye mpanyinfo kra ka asɛm sɛ baabi ɔtɔnfo bɔ hɔ pampan no na ɛhɔ hia no mehwɛ Asamankama yɛkuro yi mu a biaeɛ a na yɛdi edwa ɛwɔ hɔ no na ɛyɛ ahomete sɛ bimpiaduasa sɛ kuro te sɛ Asamankama na yɛnni biaeɛ a sɛ bimpiaduasa yɛdi dwa wɔ hɔ enti mene ɛyɛ mini committee members ɛtena ase ɛdwene ho sɛ kuro no baabi a ɔmo di dwa no sɛ bi wokɔkora mpo a wohu nipa baako mmienu mmiɛnsa ɔmo nhyɛ da ne nipa mo dɔɔso ɔmo di dwa hɔ ɛna ɛhɔ nso ohu ɛsiane sɛ hɔ ɛna ɛhyɛn ahodoɔ nam abobo yɛ ahodoɔ nam hɔ ɔmo ba mpo kora Amerika ɔmo de ba no ɛyɛ na ase fam enti ɛbɛpɛ baabi na yɛtumi kan akutu anamɔ na emu no ansa na no yɛsusu mu deɛ na yɛnyanya baabi a na emu yɛn nananom kɔtena ase na hema aka sɛ ɔbɛhwɛ baabi a ɔbɛboa yɛn na yɛtumi akɔ akɔdi dwa no wɔ hɔ na Asamankama yɛhu sɛ yɛbɔ lɛ sɛdeɛ na Yesu ɛɛtɔ no na ɛɛtɔ bɛ kuro no mu enti saa deɛ a kɔmɛtiifoɔ ɛde ɛyɛ nimdeɛ ne adwene bae yɛnni bɔɔla no mfiri hɔ yɛdwi wie yɛne yɛhu sɛ abɛyɛ asase yɛ dɛ ɛda hɔ na ɛbɛyɛ asase nso da hɔ a mpanimfoɔ sɛ penta asase nso yɛ dɛ ɛna hɔ kwa na yɛsɛ yɛkɔ ɛyɛ nanahema hɔ na yɛde kɔtena anim anahema se o sɛ dwumadie sɛ na mpɛ sɛ mudi nko a na ɛbɛboa deɛ a ɛkwan da hɔ monkɔ na monkɔyɛ mpo kora na hoɔden koraa no ɔboa yɛn nkyɛnsedan nso kora kakra yɛde yɛ dwumadie no na ɛne sɛ ne ti a wɔ mu no mpanimfoɔ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ho nabɔ ɛyɛ Dr. Aiwa Opoku yɛde to n'anim ɛberɛ a wɔba ha bɛyɛ campaign no ka kyɛn sɛ Asamankama yɛ hia dwa wɔyɛ sɛ ɔbɛboa yɛn na wayɛ bia yɛ dɛ ama yɛn mpanimfoɔ sɛ adeɛ no wɔani nka nhyɛ biribi ase a obi nso nyɛ dɛ ɛmɛboa wo nti kɔmatifoɔ mmienu sɛ yɛni kam nto foundation no yɛyɛ biribi a ɔmo ani bɛba ho ama ɔmo abɛboa yɛn ampaniampa nyame yɛ adom ɛma kuro no ankasa mu mmafoɔ a ɔmo ehia wɔn sɛ ɔmo pɛ sɛ yɛdi dwa no a na boaboa sika yɛfrɛ no sɛ kane sika no 1.5 nipa baako bi aba wɔ sɛ wɔpɛ bi momfa nyɛ sɛ ma momfa ntɔ dadeɛ ma me momfa ntɔ nkyɛnse da ne nnuane bi nka ho enti kyerɛ sɛ kuroma no mɔpɛ yɛn nso so yɛayɛ adwene sɛ kwan bia sɛ bɛne yie mmom ɛde ama mo enti Dr. Opoku sei seesei no ɔba ba bɛmmia bɛtutu wie no mmom ɛyɛ ɛndadeɛ no na yɛsi concrete pillars ne yɛde nkyɛnse dan sɛ bi papa no bi ɛde agu so na yɛhwɛ sɛ bɔɔla no kɔ bɛpɛni nyinaa yɛ dɛn afiri hɔ na nneɛma bi aka bi ɛsɛ ɛnuo biara no yɛbɛyɛ seesei a mekɛ sɛ koraa no Offinso MP Abri Smith mako 150 bars ɛna wasa anwea kɛseɛ mmienu ayɛ dɛn abɛgoɔ na ɛna wo sɛ mode dwumadi ahyɛ me no kɔmatifoɔ sɛ na nanom ka ho deɛ ɛkwan biara so a yɛbɛpia amana bɛyɛ ne ntɛntɛm de ama mo no yɛgu so a yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ de ama mo mɛda mo ase edwa no asɛm aka ayɛ de papa me ma nate ho a enti ne ko MC no aba no wɔsi wɔtwa ho sika ɛda hɔ ɛkɔ kyerɛkyɛ kase kɔ kae wɔka asa na mpɔ yere no sɛ bia na meyere pɛm ɛna wɔsi ɛda hɔ na yɛadwa no sɛ yɛka sɛ yɛto awei so a ɛnyɛ papa mframa koraa fa a ne nya bɛtutu agu nam sɛ neɛ wɔyɛ ne ntɛm nti wɔsi sika da hɔ nti mo nkama tomato yɛm deɛ ɛto yɛ bɔ asena yɛ papa prɛko sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nsuo bɛtɔ ne mframa bɛfa ne nkɔfa ɔhaw biara ama ɛno nti na hɔ nti mesrɛ mo munya ama yɛn yɛbɛyɛ ne kama yo nananom ne nnuanom a yɛtwa ahyia ha ɛm sɛ edwa yɛ asɛm yi yɛ wɔ ama na ne no yɛwɔ asɛm kakra bisa wɔ ho nti mɛsi wɔ manan na mabisa ɛfi sɛ yɛ platform no yɛyɛ ɛnam sɛ kuro no mpuntuo da yɛakoma so no nti no yɛdwendwen ho nti anuanom kyerɛ adwe nti mɛnya bɛduru ha deɛ mɛbisa sɛ baabi edwa no wɔ no yɛyɛ wɔ hɔ a ɛbɛboa kuro no anaasɛ ɛmmoa kuro no ɛfi sɛ anuanom bɛse ɛhɔ nyɛ ebinom se hɔ yɛ nti yɛn nso yɛ toato adwene pɛ sɛ yɛhu efi mu ammo sɛ baabi a edwa no wɔ no ɛyɛ sɛ yɛ edwa wɔ hɔ anaasɛ ɛnyɛ sɛ yɛ edwa wɔ hɔ medam ase pamatwa nipa mmiɛnsa pɛ ɛmaa mmienu mmarima baako ɛyɛ sɛ yɛ edwa wɔ hɔ anaasɛ ɛnyɛ ya power chow ye ni be bia ye pɛ fo atra asase na to ho ɛyɛ bretentente ɛhwa na sesi a ye hia so mu ye dwan ma ye nene kyerɛ maame ne deɛ no no ebia na so mpene so me pa kyɛw
We are some bisa. Also, bet me about Pachama, I'm open the so. Pachama, I'm open so. Oh, personal, Pachopic on Sunday. It's another mamma, and you're more than only garden. Come on, Chama. Also, better. I don't know what to say. Come in our house. I'm saying, Joanna Semono. The beer, no offer, a busayan, a year. Say, a year or Hana, Pacho. Said the man back up, be a baby and hope you listen her. Lemon, at the slayer, a little too many say, Omwa, now born at the Kakana, Akao, and Kayin Filo. If you feel what I ask, I say, come on, if it's my ABPO, Madamas. It had the Prince Darko. That is a in your sabo like a cranny flew at the air. You behind you. Your friend, Mr. Jacko. At the background, brother, Miss Shani say, Enka, a better me, Anka, a Fibiano. Yen Shia. Na Yentimi Kika, ye Timbum. They are pet for 2B and more. Nanka Bia, a dear person, ye boa, a queen. Yetimi Eddie aye. Be as it be, here computer dying. Be a person, be a computer, a mawamo. Be a no cheat at the buffalo be so or moving here. Then also be a Yadun Hona, a Fibia, a bar for dear. Now, fear is the canoe for ye, a dear a person, ye dear. The end of fear, you bet me a boy. Timiso, my drink, take a cry. I don't know. We saw for Mamma Casabi, moving coming. So, Mr. Oman and Uncle Semi. If I'm a chopper, I'm saying, Medina, ye, no. Yen, away, chain, or my crowd is over boy. A chain, and a here. Set me no more casses, and share down can be here. Say the mama boy, me just say. In Yanka, the interest was a mama, and said the emerald yellow so. Say, Obi State B school, no computer lab, no account down. A cow, you can soon, so as I said, two pipe will come as a Muslim union and supplying you. A depend, here saw more emerging come my. Now, you can't say a fair way, a call high or quetchy, says a quail beaches and Yanka, and be to say. Mume si jina any sorry. Committee funny answer what I say. Honorable member, I know. So on my candy here, Yentino. Madam Osip, Nana no Messada Mosibium, Ejamonum Casa. President, Mr. Kwaminto, Namin Sharpa, Papa Moshe Babia, near Pessi Ukraina, Nadaroma, or no Namu saw you too soon. Ewo, Namin Shano. Samson and Naminchra, a year, Ura, a year, Mr. Kwame Bunsu, honors with US. Asamankama State B, Yahoo say a year, Tority Biama Mofrano, Nensa Wumpa, and locomotive for Madamasi. Yeta, ye can't a year here, could ye na Sebi, young Sebekabi. Said ye a year, Mr. Ejakwa, Eddie can't be a son. State B school no, a you couldn't now come about. It's answer ho, and I said in Pediasa. Ye movie prepared. Ekwaji eye asuadia na se entete efa eye enwomesua ho ye manom wo ho ye nananom wo ho ye wo frase no wo ho empokwa ye ni ho a enchirima ebekọ ho bi enti na ho behia pa na school no wo hwe de ewom sesie ya facilities no ewo form enokwa ni school no primary side ho emofre wo ho edoso pa na so school dan na omo ekom no esusa enti empanifo madawroma yenum se Honorable Ben Abdalabanda say o si classrooms miansa e de amaye nanso no wantimi anwi e na okoye ama aka ho contractor ne ya pene kira kwan fe na wo fe no bo afede onya no enti mo fra no mo school mo no on be hia school adani bi e de aka ho sempo e structures mpo e ne bebo e de amomo a enka yeni e beje ho didi kan no keto so bi state B ene eye state B primary ene GSS wana Nancy eba enfamam kakra e waka safidie so se nipa ne bimpo etimi wura class mo ko choma 97 period asa e de ku school dan mu
no mo sande nkwa no edes na sense ɛyɛ ade ha adwen na yɛwura mu nyina ne yɛhunu ade bi sɛ yɛni watchman sɛ de besi aka no yɛni ɛyɛ security man awɔda hɔ enti ɛha adwen yɛ paa ɛna wokɔ ɛyɛ education officer kɔpɛ ɛyɛ security ana watchman sɛ ɔmɛda school mu hɔ a ɛyɛ ana akɔyɛ nsɛm bebree sɛ ɔmbɛgye atom kora no na akɔyɛ nsɛm bebree enti kuro no yɛda roma sɛ bɛtumi afa ato yɛ ho so na yɛbɛpɛ watchmanfoɔ mmienu bi mpo amɔma da hɔ na bosome biara yɛbɛhu kwan fa so a yɛbɛtumi atu ɔmo ka amɔma wɔ school mu ama ya ɛno nso yɛ adeɛ baako a nkehia deɛ ɛtɔ so ɛyɛ nsuo nipa biara wohia nsuo yɛ nkwa enti sɛ deɛ mpanimfoɔ adwene ho sɛ nsuo ɔmo ntumi ma yɛ no nyame nokure ni kuro yi mu deɛ enka me ya yɛ sɛ Asamankama mfimfini adeɛ nsuo deɛ nka yɛwɔ problem deɛ but ɛnyɛ problem a ɛdɔɔso paa mehu sɛ Asamankama yɛ nim hɔ ɛfa ɛyɛ ɛkwan no kuro no ɛkwan no anim hɔ no nka nya nsuo baako bi ɛwɔ ɛkwan no anim hɔ baabi a ɛbɛboa ma ɔmo te saa anim hɔ no nkɔmɔ nso nya bi ɛwɔ hɔ deɛ ɛtɔ so biem yɛhwɛ ɛyɛ mehame kwan no so hɔ a ɛfiri state bi school mu hɔ memfa ne sɛ Dr. Asare ɛmo nso aseɛ hɔ ɛrekɔ no ɛhɔ nso so sɛ yɛbɛtu nsuo ɛbaako wɔ hɔ a yɛbɛtumi aboa ɔmo nso ɛwɔ hɔ no na wosan ewura mu biem a saa yɛ kwan wei ɛyɛ kwan baako a emu ayɛ hu papapapa abobɔ yɛafo titiriw ɔmo ɛɛba a nipa kora ntumi ntwam ana ha so no ɛnam sɛ fie no bɛn kwan no ntino abɔfra kora tumi twa kwan no mu ntɛntɛm so nyame amfa bɔne ama na wanhwɛ ade asa foforɔ aba enti bɔmpen na mo bɔmpen no yɛ committee ni assembly member deɛ yɛabɔ mmɔden biara ɛwɔ ɛyɛ district assembly so ɔmo so mba bɛboa na mo na assembly asɛm deɛ madawro ma menka kakra wode asɛm no kɔto ɔmo anim a anamotuo no sɛ ɛbɛyɛ no ɛyɛ na akɔyɛ boakye bi din enti ɛbɛsrɛ mo mpanimfoɔ bɔmpen no deɛ yɛyɛ ntɛnten ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa bi anaa ɛnan bi wɔ kwan so a isusu sɛ saa speed no yɛ dɛ ɛbɛba fam state B sɛdeɛ me wɔ Friday kan ka no ICT na aka hɔ no akyɛ ɛnɛ nso so ɛnɛ ɛnwoma sua no akɔyɛ abɛɛfo nti sɛ abɔfra no wɔ saa bere mu na mu no yɛ wansua abɛɛfo no ntam a ɛyɛ na akɔyɛ nsɛm bebree nti me sɛ ICT no yɛyɛ bɛboa state B school no so yɛnya friends wɔ koraa fa ho a nim sɛ nka bɛboa paa mɛda mo ase deɛ aka deɛ ɔmo de bɛtoa so ama mɛda ase MC mɛda me din de Theophilus na me ankasa deɛ baabi a megyina biara no ayɛ na mmabunu ho asɛm ɛna meka nti Mr. Nto wei deɛ mesomade srɛde a mede to anim ne sɛ nka mobɛboa Theophilus ɛka mobɛboa na mmabunu a ɛwɔ Asamankama ha ɛnkanka ɛne ɔmo a ɔmo kɔ school no from primary school up to university me ni Asamankama ni akora bia ntena class a wabɔn da na nka mesrɛ mo scholarship ɛwɔ outside no obi okura ne results ɛyɛ very good a ohia sɛ nka mobɛbɔ ka gye sɛ nka mobɛkyerɛ ne sɛ school yi free wabrichiri na nka ɔba a ɔyɛ Asamankama ni nti no ɛka magye ne fɛ so na mama n'ani aka na nka mama Asamankama fo no bebree akɔ school ɛwɔ amanoni na dabi no mokɔ kora abomu a ɔmo so ahunu sɛ edwa bi a mpanimfoɔ bɔ na Asamankama ho no ɔmo didi aduru saa na nka ɔmo so atoa so ama mo meda mo se yɛn nua ka asɛm paa Asamankamafoɔ bi di mu adeɛ papa a kɔmɛtumi akɔ school abrikyiri abɛyɛ doctor abɛyɛ nurse abɛyɛ mpanyimfoɔ titiriw bi nanso wɔn na de wɔn kɔ ɔnabɔ Alaska onim adeɛ paa Nsotam FM ɛna de na ɛkɔ ka mo de wɔn saa akɔtoto ɛhɔnom na aboa yɛn nti menim sɛ mpanyimfoɔ wɔ ha yi deɛ foreign scholarship no yɛnya koraa no bɛyɛ sɛ du deɛ mo de bɛma yɛn pamkyɛw mo de hyɛ asɛm fa hyɛ asɛm ne so baabi a aduru no ɛsɛ mo mmerɛ ne kɔ nti yɛbɛma Mr. Nto akasa owie a na yɛma Nana Dwenda bi akasa owie a na yama Nana Chiama ebia na no so bibi obeka e de amaye yo Nana madam ma me se kwan me se me kasa kakra em se ene enhyiamu a ye hyiae no eye pa eye ni gisem kase ene dei e wo krem se entainsi na matie de anuanom aka nyina na me nso maye smafo sese nti de ehia ye kure no
me nso me kodura me de beto anuanom anim na ye hu ekwan e befa so a ye de beboa ye kuro no na enya nkoto wo anim kura no beka se dwumade no ebi wo ha ye ntimi nye eburo ye so me nkyerɛkyerɛ mu bebre de betima ye de ebeye ne bi wo ha ye buro ye so te se ebi te se scholarship wa ye ka ho asɛm yi eno anuanom ye dɔɔso ye betima adwendwene ho menim sɛ emwa betima afrim ebi sɛ Asamankama ye dɔɔso wa kwantuom bebre nti ye keka kyerɛ ye ho a ekwan da baabi a ye betimi adi ho dwuma ensuo no de no nso me wogidie sɛ ye betimi ayɛ efi sɛ ya hyase a ye tutubi na de honorable bɛkaeɛ no na me hu de o kyerɛ papa fi sɛ ensuo no de ɛfa ha Asamankama fa ha de ensuo bebre wɔ ha nti na wo san ka sɛ ɛkɔ state bi yayɛ ho adwentoato bebre a akosi sɛ ɛfa ha de anka ensuo no bi wɔ ha nti nka de betu no yɛmfa nkɔ Bethlehem side hɔ sɛ de bɛyɛ a emu bɛkyekyɛ na ebi wɔ ha na ebi wɔ ha ɛkwan ho na wɔka no yɛdwene ho na yɛbɔ no pɔ ɛma ne si sɛ anuanom a ɔmo ama na no ɛkyerɛ sɛ yɛde ba kwan no ho a ɛka na ɛtwa mo hwidi no nipa no bi bɛyɛ mo adwe sɛ ɔmo twa kwan no mu abebu nsuo asan akɔ ɛmoa yɛn nti deɛ nti a yɛamfa ama kwan no ho no nti deɛ yɛayɛ sese ne sɛ baabi a yɛbɛkɔ akɔtu no next one ne yɛ koko shed ne ɛne Bethlehem ntɛm hɔ me a me bae makɔgyina hɔ ahwɛ baabi korɔ nti menim sɛ bi a adwene no asesa ne yɛsan pɛ baabi foforɔ deɛ a meti afiri mpanyimfoɔ hɔ nti mentimi ɛnhyɛ bɔ bia wɔ ha sesei na deɛ mɛka no sɛ adwentoato a ne ade sɛdeɛ no nyinaa no mede bɛkɔ akɔto anuanom anim na mewɔ awerɛhyɛ mu sɛ yɛbɛtumi ebi wɔ hɔ a yɛbɛtumi atu ho anama ama animuonyam aba meda mo ase bebree afei yɛwɔ panto so akasa obi sei yɛma nananom ɛne ɔnabo asɛm member so nte wokɔ NZ hɔ no ɔho so yɛ Asamankamafoɔ dea ɔmo so wɔ problem NZ school no nyinaa mo wɔ problem nti mo kan state B a na mo de mo ani so ayɛ den akyerɛ NZ hɔ na ɛne so aboa obi adwenkyerɛ a ɔno so aka ɛno no ɔbɛkasa last one medase we deɛ kasa no yɛ adɔso momfa nkyɛ me deɛ mesan de bɛto mpanimfoɔ mu anim ɛne sɛ madaroma sɛdeɛ moayi mo pɛ mu sɛ mbɔboa yi deɛ monkɔ so ammoa yɛn Asamankama ɛfiri ɛyɛ TB school mu hɔ ɛrekɔ mahame kwan no so ɛhɔ ɛhu papapapa ɛdɔ n'adwo a ɛfa park no ho na mekyɛm bia stadium land no wɔ no ɛdɔ n'adwo ɛhɔ ɔhu paa ɛbɔ no nso kɔ a yɛnnuamba no bi ɛntimi mfa hɔ ne nyinaa no sɛ ɛsiane sɛ post a yɛde so light post de so ne yɛde ɛyɛ nyam kanea abɔ so koraa no ayɛ den de ama yɛn nti ama akonfoɔ de se kan ɛgyegye nnuama no bi so ebi koraa ne bi da nanso nyɛ nyina no mbɛtumi aka ebi nso gye ɔmo ho nneɛma nti madaworo mpanimfoɔ sɛ mbɛtumi aboa ne yɛbɛnya light post ɛyɛ street post ne yɛde nkanea abɔ so a yɛsrɛ mo nka bɛboa paa ɛne yɛ stadium land a ɛda hɔ yi na menhyira mo ɔnsɛma no abusafoɔ awia no abɔ yɛde dwumadeɛ no nyinaa ba awieyɛ nanso yɛ papa se yɛma no nka biribi ntwa toɔ ɛma yɛn nsa na nana akasa yo me nananom ne abusuafoɔ a moahyia mede mo nyina ase yɛmpɛ sɛ meka kyerɛ m sɛ sɛ school no akorɔmfoɔ ne adeɛ ne boys no a ɔmoyɛ saa nneɛma no a yɛmakuro yɛnya ahotɔ no yɛnni school mu hɔ no mepɛ sɛ mpanyimfoɔ mu kama adwenhyɛ mu na mote volunteers na akuro yi wɔmonhwɛ ma yɛn na biribiara so ntumi ɛkɔ so waarowa na no asi mpakyɛ odin ne yɛdeɛ Kwadwo Peter Kwadwo Peter ɔsɛ volunteer ba a ɛbɛboa yɛne ne nyinaa yɛ ɔmo a moyɛ wei no ɛka ho bi ɔmo kɔyɛ saa adeɛ no wie a na ɔmo sɛ agya ɔmo nan sɛ abaatan biara nana sei ɔnkasa nyɛ den ɛnkyɛn no ba anyɛ saa wo a wasɛm bɛba hɔ no bunkotodwe ɛmpa kyɛw biara sɛ nana ahema anaa ɔba pa nyimi pa kyɛw fa kyɛ me because ano ɔden enti yɛbɛma nana adwenda bi akasa atwa to owie a na nana kyɛ me ɛnso akasa ada ase ne yɛasɔre UMC
kakra me kan sɛ Asankoma man ya yɛ nhyira esan sɛ abusua bi wɔ hɔ fie bi wɔ hɔ na kuro bi wɔ hɔ na o anuanom a yɛdwene kuro no ho a na wɔyɛ nhyira yɛ mɛka ne sɛ yɛn nso yɛn hyɛ aseɛ mmoa yɛn ho sɛdeɛ yɛdi kan no sɛdeɛ mɔkasa amanfo gye wɔn nan wɔ school da yɛ yɛsisi yɛ mma nkosua di mu ɛyɛ adeɛ ahontesɛm paa nanso bi nyini sɛ obi firi abɔnten na bɛyɛ saa na ɛyɛ ne ayɛ mma ɛne yɛ nuanom ɛna ɛdi sɛ adwuma no ɛdi nka yɛbɛsrɛ sɛ muntu wɔn fo paa ɛsan sɛ deɛ yɛn nsa bɛsɔ no mu wɔ saa asɛm yi mu no adwatoɔ bie ne hɔ ɛbɛba ebi so mu ɔbɛkɔ court street abɛkyerɛ adekodeɛ nti a aban ne kuro no adwene ho sɛ yɛma yɛ mmɔfra nwomasua na wo sɛ wɔn mpene na wɔpɛ sɛ wɔnya adeɛ no wɔbɛba abɛkyerɛ wɔ court nti yɛbɛsɛ na mɔmfa ma ne so tututu fam mo obi a wodi saa adwuma no a mɔnka kyerɛ yɛn na yɛntu ho anama wo afei so yɛma no yɛmmɔfra no ɔmo nna koraa ɛsrɛ mo awofoɔ no ɛnnɛ sɛdeɛ wiase si kyim no ho ɛgoro no sɛ ka sɛ yɛbɛgya tete nneɛma no nyinaa na yɛakɔdi bɔne kɔkɔɔ nneɛma no a wɔka no nkɔ akyi a dabi yɛn ho bɛkyerɛ yɛn siane sɛ mmɔfra no sɛdeɛ nneɛma si kɔ ɔbɛka sɛ wɔ mu ne tiafoɔ nyɛ sɛ mo na monyɛ adeɛ wɔ ne mma no a aba wiase no so wodene nti ɛsɛ yɛn nso so yɛma yɛso ani yɛtene na yɛtumi atea wɔn mo akyerɛ wɔn mo nneɛma a wɔn mo nyɛ ɛnyini kwan sɛ wogya wo ba yɛka mmɔfra yerayera nom ne adeade nyinaa yɛne police commander kɔhyiae na wɔka sɛ adeɛ bɛɛ paa na ɛsɛ sɛ anwummerɛ nondu wosoma wo ba koraa du mmiɛnsa anaa koraa du sɛ ɔnkɔtɔ adeɛ mmra nti mpempii no ɛyɛ ne firi yɛn nawofo no nti bɛsrɛ sɛ monhyɛ no nso ɛma yɛn afei nso so afinhyia afɔrebɔ no a yɛka no yɛbɛbɔ ɛsiane sɛ ɛhia paa yɛbɛhyia na woyi sidi meyi sidi a yɛka bɔ ma yi sidi biom yɛso yɛbɛtumi de ayɛ biribi na deɛ mɛka no sɛ obiara ntumi mmɔ yɛn ho ban ma yɛ da gye sɛ yɛayɛbɔ yɛn ho ban nneɛma a yɛayɛ bɛdi bɛgu akwam no bɛboa ma Asamankoma man atumi atu mpɔn ɛnyɛ media ɛno deɛ ɛnyɛ mafikyire anim hɔ nyɛ media no yɛnyae aban na ɛsɛ sɛ bɛyɛ bɔsɛ obi so bɔɔla na ɔbɛhwie agu gatam sɛ nsuo tɔ a ɛmfa ne nkɔ ɛdene kɔtwɛ wɔ anim hɔ a enti nsuo tɔ a na ayiri na abɛfa yɛ ne a enti nananom yɛdɛrɛ asase ni a nananom ɛyɛ abɔdedeɛ de ma yɛ a nananom do mu gya ne nya de to hɔ ma yɛn aduru me ne wo so sɛ ɛbɛyɛ bi atoa so aduru me ne wo so no ayɛ pɛsɛmenkuminya ne nneɛma a ɛnsɛ saa nneɛma wɔ nyame de hyɛ yɛ mu yɛhyɛ ase firi Offinso mpuntu wohwɛ amɔdan mu bridge ɛbɛyɛ na yɛnnuanom amanɔnefoɔ a na bɛka yɛn ho a ɛbɛboa yɛn ɛma yɛyɛyɛ yɛdi kan yiyɛ bi but kanama ɔbɛda wotwa no ho mprɛnsa ɔsɛ awurade ɛma kuro no a ɔman no ɔtim no anwuma no twa no ho biom sɛ sɛ ɔman no nyinaa anwo a ne kuro mu deɛ anwuma no na ɔsɛ twa no ho sɛ kuro no mu anwo a baabi ɔda no nko adeɛ ɛhɔ anwuma no nti ɛsiane sɛ yɛfiri Asamankoma na ɛha ne yɛfiri mu ahyɛ bi nti no yàwé ọ̀bọ̀ bùsù sẹ́ di ebétumi di ẹbẹ́yẹ yẹ di aboa kuro dua no nti yɛbɛsrɛ mo sɛ mo so mo mmoa yɛn na nea wohwɛ a ɛde wɔ haw bɛpere kuro no a ɛyɛ wo na woyɛ no mɛnyɛ na deɛ ɛbɛboa ma kuro no tum pɔn no ɛno ɛne nyinaa yɛnka mmom na yɛnyɛ na kuro no ɛnyɛ kama yɛn nuanom a wɔwɔ amanɔne de sika sɛ den ba na yɛyɛ ahwɛ sɛ ɛbɛyɛ ne yie a ɔmaba mu kora bɛbu but ɔmbaeɛ a ɔbɛhunu sɛ ɛmɛ fɛsɛ street light bi na bɔyɛ anim ha yɛ de anim ne akyire nyinaa ɔmo na de bɛbɔ ɔmo ba mu de wɔn ani ɛho bi ada a yɛyɛ street box yi ɛna mo sɛ Asamankoma ha ɛfɛ paadeɛ sa wohwɛ dɛm hyiren kɔpem aseɛ hɔ yɛbɛfa so ada yɛ nua akwasi boko ase ɛsɛ sɛ wɔn ne electrical teams no ɛna bɛdi dwumadie no ma yɛn wɔn ankyagye yɛn biribi kakra bi na ɛpɛ mu wɔn de ɛtɔ aduane na wɔn to wɔn si hɔ sɛ Asamankoma man yɛ nua Alaska bɛbia no odi akyi nana dwumɔ sɛ de bi kaka no wabɔ bɔde pa no oni ha odi dwuma bi ama yɛ no nti wɔn akyi ama yɛn nua Bashiru wɔn yɛ organizer wɔn tumi atena hwɛ so Bashiru kɔhɛ a sɛkɛnea no bi nso a wɔde mutu ɔnoa ne fu a ne mutu mede me kaa ɛne ɛtwe light ne gu mu de kɔ bronze sɛte bibia tɔda president fira yɛ nana mo nyi sika ne bi o na mo mfa nyɛ because mo ma mo ho nkyerɛ mo da bia mo fira no mo ne yɛ ka bat
yɛ wɔ ahofama no sɛ bɛyɛ ne de aboa Asamankama man nti yɛka sɛ yɛn nyinaa yɛnya adwempa sɛ de ba abokwan ne yɛnya adwene mu foforɔyɛ ne yɛmfa nkyekyere Asamankama man na sɛ woyɛ na memeyɛ a ne yɛnnua no bɛtɛ akyira kuro no ɛbɛdane abɛyɛ krabɛhwɛ yɛde ma se Nyankopɔn ka nyinaa ho kakra mde to aso ne sɛ Asamankama man yɛde ma se bebree yɛka mpuntuo na ka ɛsɛ sɛ yɛde da bi to na ka yɛabobɔ afɔdeɛ sisi a na asɛm yɛbɛtoma adwene sɛ baabi sɛ yɛbɛtwɛn na yɛde da bi bɛto na yɛbɛhyia ebi afe ne afe no yadeɛ sɛ so yɛpɛ ne kyerɛ yɛ na aboa yɛn ɛsɛ ntinka yɛka kuro yi ɛdan yɛwɔ kuro yi mu nyinaa na nka bosome biara no nka yɛbɛtua even 5 cities mpo a anaa 10 cities yɛde boa nkɔsoɔ no a ɛfiri sɛ nka ɛbɛboa yɛn nti sɛ adwena atɔ me tirim no sɛ ɛnɛ ne kyerɛ bi sɛ adeɛ ne yɛde ɛtoa so a na ebi ana obi hɔ na obi aboa aba na yɛsɛ obi akɔda bi hɔ a yɛmfa ne ɛnyɛ sɛ ɛsɔrage bi anasɛ bi sɛ na ɛboa yɛbɛtumi ahwɛ nkɔsoɔ no mu de atumi aboa nti kakra a abɛtɔ me tirim sɛsi a mede to yɛmanfoɔ anim ɛno no ɛda mo ase bebree ɛda mo ase chairman na menhyira wo wono Nkɔsoɔ Kuo a yɛsɛ wabɛbie ɛde ama Asamankama man yɛso yɛtaa mo akyi aberɛ biara yɛho anka mo ho aberɛ ne aberɛ biara na de bɔyɛ biara so ɛnkɔ yi ma wo ɛda mo ase yɛka mokyɛw ayi volunteers no asɛm no yɛm sɛ gya ne mu yɛserɛ mo sɛ mo a mowɔ saa tu ho akyɛ no sɛ mobɔboa no yɛdi ka ho asɛm ɛwɔ platform no so yɛne yɛ nuanom sa president ne yɛ nuanom a wɔama nane ne nyinaa yɛhyia a ɛne yɛtɔ da na yɛ ntɔkwa ne nyinaa yɛdi mu a yɛadwene wɔ nyinaa ho nanso aka sɛ nipa no bɛba sɛ memɛtu me ho akyɛ na anadwe anante na nkɛde ɔma kɔkyerɛ police commander ne yɛteke wɔ fingerprint na afei asɛdeɛ biara na hiadeɛ bi a wɔbɛhia sɛ ɔmde bɛbɔ ban no ɔmde bɛba nti yɛbɛserɛ sɛ mo a mowɔ ha no sɛ nɛ ebi wɔ ha a ɔmyɛhu sɛ nɛ bi ni ha na yɛde nkra no bɛkɔ na ɔmo abɔ mo ho so ne abɔbɔ ho amane a ɔnabɔ Alaska wɔ ha na ka modi mudin no ama wɔ mo mudi no ama no na afei wɔn nso amyɛhunu nipa dɔm na ɔmpɛ sɛ ɔmo yɛ volunteer no yɛhunu mmoa a yɛbɛtu bi asɔ ɔmo asene ama ɔmo di dwuma no ama yɛ ɛda mo ase abaata no mesrɛ mo sɛdeɛ yɛka nyinaa yɛyɛ ma ɛna yɛ saa ne bɔne ɛte sɛ na wo nkwa ne mutu mu biri na akɔla ketewa bi mfa ne nsa nkɔtete ɛyɛ nome kɛseɛ paa bɛba bɛda yɛyɛ awofoɔ no so enti mesrɛ mo monkasa nkyerɛ mo ma ɛnomra naanom dwuma a mogyie no nyɛ dwuma papa ɛmfa wonyi nkyɛ wonyini nkyɛ ne wabrabɔ ayɛ basaa afei no akɔ bɛyie ne baabi a wo bɛyie ne wankasa wabrɛ a wobɔ nti mesrɛ mo monkasa nkyerɛ mo yɛ saa na sɛ yɛpagya yɛ ho a wɔn bɛba ne yɛturu mu ne ɛworɔworɔ ba wo nti mesrɛ kakra meka kyerɛ sɛ monkasa nkyerɛ mo ma na ɔmunya saa ne bɔne no na ɔmɛyɛ mpanimpa na ɔmɛkoa dwumadeɛ no nyinaa aba wieyɛ na aba wieyɛ sɛdeɛ ɛbɛda wo biara ase nanso Nana Hima ɛwɔ ha saa berɛ yi Nana Chiame Nana Deche ɛwɔ ha mɛgya mu ɛde ama no na deɛ ɛka yɛ ɛfiri de wan kɔsi de tu nyinaa waka ne nyinaa bom ɛde ho aseda ɛde aba ɛno nti ɔnyɛ kasa wie pɛ na wɔ asɛm foforɔ bi na ɔgye di sɛ wɔntumi anka a Nana Dwenda bi wɔ ha mea mɛwɔfa agya akwa nso wɔ ha wobɛtumi akɔ wɔn anim ɛsɛ Nana Hima de ma no nyina ho me na wode wɔhwɛ asɛm no akɔto n'anim ɔfa kwa mesɛ ma obi ankɔ ne hɔ wode monka nkyerɛ mpanimfoɔ yi na so bɛyɛ den ɛbɛte na ɔnabɔ Alaska so wɔ ha na ɔmode ne nyinaa nso agu krataa so ahwɛ ama biribiara ayɛ kama ɛno nti saa berɛ yi mɛgye mu de ama yɛn nana medamase nananom a mahyia ha anuanom ne ɔfanom a mahyia ha mede kan de aseda ama Awurade sɛ ne dai wayɛ Offinso man Nkɔsoɔ Kuo adom ne yɛn nyinaa yɛhyia mu ha bɛdwendwen Offinso Asamankama man ho yɛda mo ase bebree Asamankama Kuofoɔ
nyame nhyira mo sɛ mo ma mo ho kwan ma awurade fa mo mu adwindwin kuro yi ho ɛma ɛkɔka abrokyerɛfoɔ ma abrokyerɛfoɔ asetena yɛ akatua nso yɛn nanso so wɔn asan adwene yɛn ho wɔn didi a wɔn san kan yɛ ɛma ebi so Asamankama ma so awurade nhyira mo wɔn mo adwuma nyɛ akɛseɛ Asamankama ni baabi a wɔwɔ abrokyerɛ a wɔn ni adwuma awurade mesrɛ wo mana adwuma nyɛ na ɔnkae Asamankama ma yi bi nananom a wɔahyia mu ha empanyimfo a wɔahyia mu ha nyinaa masa madagye abɛta yɛkyi mede awurade din da mo ase mommra masa no nka na holiday kaja mo tifie home fa papa bi bɔ mo ho enso so masa madagye aba abɛta yɛkyi nyame nhyira mo nyinaa bra kwa me asoma meka kyerɛ wa ne sɛ wokɔ a abrokyerɛ from no Offinso ma kyam meseme de aseda piesie ma ho sɛ fabre wo mo nyame nhyira wo mo onsiesie wo mo ho ho ban no mo ho amasɛm ɔnka wo mo ho abre ni abre nyinaa de obi ayɛ enye ye do mase bebre nyame nhyira wo mo nyinaa mo amoba yɛ so nyame nhyira mo nyinaa nyame mfa mo koduru fie jojojojo edamase amen Bonsama na mahima ame de onahima ani ti sabre twadi ni na bawiye na yebɔ mpae e de etwatoɔ yebɔ mpae ni bia me pacho e ma obia nkɔ Mr. Kwame ho sabe de wie kɔto ne video kɔto ne saso na de bi wɔ ha saso ɛna ɔpanyin agakɔ wɔ ha ɔnabo Alaska ɛso ɛwɔ ha ɔtɔ na mahima obia nkɔ ne fie wode mo ne ɔmo nkasa wode bɛkɔ akɔto ɔmo anim na ebia na wɔntina bɛka ma asɛm no wɔ bidwom ha ɔmo hwɛ na ɔmo aka ne nyinaa yɛ dɛn ama ebi so obi bi wɔ ɔmo ne yɛbɔ din no yɛ ammɔ a ɛma ne haw fa bi ne saa brɛ no na ɔno so ɔnhu no sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa me din ɛde agusi to bi me asantene ntene nka borɔfo me de twi news wa na meka ntam afɛ nti anapa no nsia awia do mmienu anwummerɛ no nsia ɛna meka me news ɛwɔ hɔ nti a na watie Time FM 105.3 kakyɛ ɔba ne sɛ 5 yi ne to Time FM 105.3 membɛsom Offinso man nti baabi a wobɛhu ama ɛsom ɛnkyɛ anahema mbɛho ma asase wɔ ha amaka kɔyi mu amen na deɛ bɛsa sɛ deɛ atie nti yɛ ma obi a mɔ mpaeɛ me ama ɔfa kwaa me naa ɔmɔ mpaeɛ ntwatoɔ ma yɛ Yo anuanom pamkyɛ mo me nsɔre ne a yɛ mo mpae adaro ma pamkyɛ mo me nkata yɛ ne mo mpae tumfo Nyankopɔn wona tumi nyinaa hyɛ wo nsa ayɛyie ne nkamfo nka wo din ɛnɛ dai wahyɛ kuma animonyam aseda ne yɛde ma wo sɛ yɛbɛfi dwumadi ase yɛde wo din ɛna hyɛ aseɛ wahwɛ yɛn so wabɔ yɛn ho ban ama dwumadie aba na wie jojo bɔne bia ɛnsi yɛda wase bio sɛ yɛadwe ntoato a yɛbɛtoatoa yi no wama no adi mu ayɛyie ne nkamfo nka wo din bio yɛsrɛ wo sɛ adwentoato a yɛbɛtoatoa yi to wo nsupa no gu so na ɛni mu deɛ yɛabɛdwen ho wɔ ha biara no ma yɛ ahoɔden na yɛntimi fanyɛ yɛmfa mmoa kure yɛde dwumadie yi aba awie yɛfifie na asomdwe wɔ hɔ nti yɛsrɛ wo sɛ ka yɛ ho na fa yɛkɔduro efie asomdwe mu deɛ wɔde kaa ne baeɛ deɛ wɔnante ne baeɛ wɔfifie aba na asomdwe wɔ hɔ nti yɛsrɛ wo sɛ ma wasomdwe na yɛgyaa ne fie no ɛnka yɛ ho saa bere yi na mfa yɛnkɔduro asomdwe mu yɛsrɛ wo sɛ ma wotumi ahoɔden ne nsa ne saa bere yi na mɛka yɛ ho na ɛmɛyɛ akyerɛkyerɛfoɔ ɛmɛyɛ kaakaefoɔ na abere nyinaa no ɛnka yɛ sɛ yɛfiri baabi ɛna yɛkɔɔ baabi yɛgyaa anuanom a wɔwɔ amana no nyinaa hyɛ wo nsa sɛ ka wɔn ho na bɔ wɔn ho ban fie ɔhaw ne amanneɛ nyinaa musuo ɛsan yɛarɛ ne nkwanhyia nyinaa yɛsɛ sɛ pɛkuma yɛ yɛda wase wɔ adom no nti amen
ɛdɛ deɛ na aka wa wani agye saa mani agye papa ɛdeɛ bɛtiri wani agye mani agye kyerɛ sɛ bisi a wo bɛpem saa bere yi saa nkɔsoɔ yi menti bi wɔ kurom ada asɛ nne nyame ayɛ adom na yɛ mma ne yɛ nuanom wɔ abɔkyiri aka ɛho abom ɛde ɔdɔ nte sɛ abra sankoma man na na yɛ so ebitu mpɔm a ade tam mani nyɛ mani di agye paa mani agye papa na obem sɛ na hin ba bɛ na ɛkasa yi na na fie sika du fie ankra Offinso akwam hema ɛna me kasa yi me ana so sankoma ba pen na deɛ na mo atimi ayɛ ama wa na mo wani agye saa ai afei do ma hwɛ ase na so mo gu so hwɛ nkani ya bobɔbɔ ha yi na hwɛ nsuo krom de ama yɛ ne a ne sika kɔ da ho zesi a ade tam mani nyɛ yɛ pagya bie betum pagya yɛ so asankwa yɛ so bɛbɛ ho meden yɛ so yɛ pagya wɔ mo yɛ pia wɔ mo na mo de aboa ne yɛ so so da na ne ya me nkasa da akimpo yɛ so yɛ ni agye ho ansa na ewu abɛfa yɛn eti na sɛ yɛ brochefo de a mo yɛ mo so deɛ na mo so yɛ de aboa wɔn sɛ deɛ yɛ de aboa mo ane sɛ makasa ahoɔden no wɔn no pagya ne yɛ so yɛbɛtena yɛ ntena sesa so wɔn no mmerɛmmerɛ yɛ so yɛbɛgye kakra ne de aboa mo na de ehia yɛ no yɛ de ato mo anim yɛ nyina yɛ ne yɛ adwene bom yɛ adwene bom na yɛ sɛ yɛatena se na yɛde makro sɛ kro yi yɛpɛ sɛ yɛhia wei na yɛde abom ne ayɔ na kro no tumpɔn eti deɛ pa na de wakoma so Offinso ɔmbɛyɛ ka deɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmbɛyɛ hu a ɛbɛyɛ wɔ de sɛsi ade deɛ ehia me ane sɛ school mo no ICT eni wɔ bubu nti yakɔ sɛ hɔ na yɛde sɛ sika na yina ɛbɛkɔ hɔ na yɛayɛ na afei nkɔra no so ɔmo ba no ɔmo so ani agye yɛ so anhyɛ na asase sɛ owie GSS na ohunu hwe ɛnɛ so ngoma yɛde bibia na deɛ mebu sɛ ɔatwa to ɛsɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛsɛ na ɔmo yɛ wei na waka deɛ da wo akoma so a ehia wɔ no ɛsɛ no ɛkwan bɛ so mfa so bɔ ho ban yie because adeɛ ne yɛ nyɛ ya sɛ yɛgya ma kuroma no afei ɔmo bɛkɔ so obi yi ɛbɔ kasa yi adeɛ sɛ ɛde ma kuro ne kuro no mu ahwɛ so yie a next time de foforo bi ntimi yɛ dɛ ɛma biem te deɛ na wo ka kyerɛ nkuroma na ɛtie wo no asankpama de mi ka kyerɛ nyina ne sɛ yɛ di ka akɔhwɛ ɛnam sɛ hia yɛ ni kuro ni nti no yɛ ni kuro no nyina na ɛyɛ onya sɛ ne yɛ gya ma abotie fo no so yɛ ka ho ɛne yɛ adeɛ no enti nkɔba sɛ yɛ adeɛ no ama yɛ kuroma no ne yɛ begya watra da bi ɛnyɛ ne saa yɛ nyina gyina na so ɛne yɛ de bɔ mu yɛ abɔ ho ban ati na na hima bɛda wase mampani ebacho udi midinde nana adwa de eche Offinso ma chi amehimane ene na napia ana wanu atipa o das na secretary ne okay mi secretary ani se be ya Asamankama mai be peja ene da me akoma so because ufri kuma se ba Asamankama Offinso a ubewura Asamankama ansa na wawura kronim nti sa Asamankama ye basa in fact ebe ka kroni nyina nti yesre anuanom a wo mo amanane se Awurade nye wo madom no mo aye kakra na yesoso ye boaboa ye ho kakra se be ya Asamankama mai betumpon na mate se ahanum kroma maba wa na wo kro omo nantem enti die futuo e na wo de ma awan ampa emabawa no omu nantem media minima de kronti a omu nantem enti yesra awofo ne se ansa no omu betu omu proma da no omu hwe so omu mama ya na de da na ansa no omu to omu proma de da se wo da na se wo ba ma ya untumi na wo nti abre nyina se wo beda enu ahwe akuya beda ama beda ansa na wa to pronim sa otum kra na se bi maaya de oba be de obeka akira aba no oboma bie no e ma ne nka abonten na krokro wa de ne kasa kire no ne na ade achi a wo asempa bi a waka akire no Martin na sasa meka bobi se wa twato eye se go se ba we school da kama na kwabrane sheda ko bobintuo akese edi si wo o se wu sana o se ha adwen enkura nketua ko hu sa de we omyam hye yesi wi no ekoso ha pa de na futuo bayi e na ode ma sa youth forum ana mo chiom ade na mpese mo ye omo okay afutu a me de ma youth no se ade a wo beye bia sunsun sanso e na beba wo so udua mako a wobeti mako uti anya ado a wobeti nya ado a
sabi ukɔ ni ewo school dem ama akwala kiti bi a wonya mfie nsia na wakɔ fa praye akɔ prama wa wudwene ho a nyankopɔn obɛyɛ wo obɛhyira wo onhyira wo ɛno ka ho na menya adwuma nyɛ ɛna mebɔ so mmɔ ɛna abayifo ha me ɛyɛ saa no me no ɛna ba wo so o enti misra wo mu emema na wo mu yɛ saa de no wɔ school mu no sɛ wo madawro ma o mu nyai ye kuro mu ha ye wo toilet fɛfɛɛfɛ ɛwɔ ha no mu sei unis kakra wo fa pepa wo betimi awura so akɔ enti eba saa o mu nkɔ toilet wɔ toilet nso no mu nkɔ ne nanum bɔne no so emmoa nipa at long last wa brabɔ ne bɛyɛ basa so ahunti misra o mu a o madawro ma minkoto dwegu fom o mu nyai no mu nkɔ school ni ye na Asamankama man enye kra behwe ne nyina ya nya ni gi atenam etiefo ne ahwefo makwa baba big 2 TV ya benya panika se bi wa wona ye asamrema wa e fa onabo Alaska ma he o hene me joso a na impomiti se o obo ade adom me ho ye pa na ade na wo fancy sa nyame de odi nipa ko no sa na tie o ene ahobrase no kredi nti obi ehu a o hweso baba wo nchen sedem mo fra sitie mo fra ton me som kro me som o man ti bibia nipa hu me ti mu hu bia na amsem ho yo mo ni kan kasa because me buy onabo Alaska o fancy dodo na anya bia mami mongra dwumadi ne ba mu yi Urope pa na oprewu medasi pa ohwe dwumadi course ya ene die a me yes as organizer kwen fa so fidie beba ye bebo tent no nipa beba ene ekwen fa so ye yade na be attractive ama omo a obodewura omo tiem beba ye wura mu ewo information centers ye call radio station ye send wura mu churches e contribute letters for announcement e de ba nti ne kura hwe publicity ya uhu ya ya na se nti dwumadi ya me di ne mu party nti man pa ene de de makan eno ese pa de pa na dwumadi ba so de na da wakoma so se ye boa wo asesem man e be ma wo haw pa so ate medase ye di kan egomesua ho hia nti nka me hye mu pa de sempanifo ne ya atom se ASTB Premier GS school no enipa na adoso nkwana adoso school but school dana de isa ti se nko mutim be boa ye se school dan mutim asibi amaya ka ya de ba ko anka ne beje pa ena Offinso yo eye areas bi ho no mo a enam kane antimi enko ho isum wo a eya reho sema nipa e hankofo ho pa eno so ya de ba ko ena ye san hia ensuo si betu bi ewo biaya ebi eni eno so eya de a ye hwese nke betime de aboa ena Offinso sebi onipa udidi wia eda ya sebi mpeduasa obegya wana kakra nti nkenya public toilet ba ko bi e de kan ye de ye wo han ho a e kan so betime aboa ene ye market ya ye hwese ye pese ye ura na public toilet wa na e dodo se sia de wo ha no ewo Asamankama central na ye baako na baako de ye fa ne se aseya ne se nenso so nipa bitimi koso nti ye de akọ eye assembly office eye MC ho ama na my direction se ye mubungu ama yenso agent se bese bugu nti bugu wie de a eye baako a owura kwaminto awo wa brocho president go ikuye wo siye eye wono ankasa ne de ano eno na se eye adwuma e wa ha ukruyi matise se wi mebroni pepa Offinso mo wi mo bo wi no school dem no mo ja wanan ena maria no so pia omo mafie ntem na wo ya se member wo aba we si abanan e wa ha no de na wo kafa ho big 2 TV amena mo sepa because mo dwumadi amudi no em se mo wura bibia mu ansa na mabusa mo ban se nsema fa kure mo matieti mo ma so tofo ene kure de ka koso kuro mo ya no nantini bi wo ho no mo yumo se ombedi enyam nansem e wo kodua mu na awofo no so yakoso bo mo nkaye se obi andi kansa sintu ne bafo esan se ewiase so obi be se bi obi bebo ama se bi wagya wona nti se de wa yede nti wo ankasa wotu hofo a eboasen se obi ba na betu hofo na de kenya ne se be sere eye awofom no omo nkoso ntu mofa no fo se donadwo a pie omo pie no emo sa de ba kwa na me ne se maame bi ho a obeda wonu ndi kan da ansa na ne baba beda e ba sa ye problem tinka wofo bi a wokue mu ana wo tie ni bia ne de nka ebe pese
ansa na wofo nka wo beda no no se wo ba ye dey ada ansa no ye dey wada na de nsa di twa to se mlante no ene maba no omo mu ne na ho wiase na yehu ne saa no eso but wan hwe anye dey onkum ti wo ya de bia na do ne ye dey ato ho sebi school dey mu de wan ko ye saa de we na anye dey anya hwe ne ba bia na ye bi wo ho aimpokura no enwom baabi mpo na kakokoto ya ke fa na saa nemo na baabi a akyerɛkyerɛfoɔ ba na mo France bɛgye ntete e wɔ dosuam na koyɛ saa de we ya ha adwen pa nemo yekuso a ya yi nkɔfoɔ bi a ɔmo so eni da hɔ a ɔmo watch de ɛkɔso bia na yɛbɛsɛ sɛ yɛso bi mu a yɛmpɛ na we abam yɛmpɛ wɔfa we abam yɛmpɛ aban ene ne bɛka ndas mati assembly mi ja mo akɔ because o kasa waka na ɛhote because emprepi sie mochi obi a won se na o ma ba pani bi etutu ntoma come no ba pani din ko no wose se echi wa otu nyina abɛwro ti o ba pani so to be ran so wafo aso no because beboa so wo ye kuro be se kuro kuro ni ma emla na wentie obi kon so a emla bi enti obetuma ye adwuma but the moment wo furu bi kon so no wo furu na umia no wi a do we echi ni wa we ni wa mia ni ebeboa enti mesrese mo fam na nsi fam na de mo ye no ko bu kuro na efe me ba me ade sam hwe street light e wa no sure I say kumasi kuro dua kase mu krabo unya bi sa sure na se mabon Offinso man mabon ho modern ama mu kuro no abanyam it mesre say shipite ne de mesre say monye na monye bibi mfa ho ne kuro no emudie no enwie peye me da se pa nti de meso meka no se yekuso a yehwe se empanifo beye bi e de afra mo no ne ye wa ha beye bi no yenso as assembly member ye ne ye committee yenso ebo ehom de de na esi form ama de yenso bitima yi bi e be legacy ama yemfie na be kuna wie nipa be kasa ampa committee ene assembly member ba no yenso ne ade omo so aye e de boku no de fata bia no aya ho de ne nim de be so bia no ye be so twede ampo na so mo yemu ho de ne ntim fanye emfa mo akuro no da mo so masepa mo assembly nana edical kra no medical da was yo because o man so da was e hwe obo odwen ni pa atwa mo se obi e body edical we secret na ne menia secret ya na se nyame power se be da doma no a na e adwuma no de ama wo san se ye nipa ne bia wo ntumi nkasa se be obi wo ha wa adwene enso hene no de ba nti nyame power se babe yo kendifo a na se wutumi e obi a bisade ana na ni so de ho ma ne be mma no eno nti ena ma ye nya ahoden eye san ebio no nyame ye ense kanifo no necessary ye makuru no ho dadwene ehu hian se de medika ka no ye hyase Offinso mampuntu se nke be Offinso man nyina na nso ye hwe dwumadie no na so nti no se ye teso ba ye kurum ba bi firi ne be hyase ho ansa na ye de akwani mu eno na ama ya hode ama ya ba Asamankama se de ye dika ka no na enkoda wuwu ne ensemoni ya na ekoso kro no sem ne ade de no yehunu se wontimi ntina kurum abra saa nyema we ekoso emma asumdie makuru no mpanimfo da kuru no de na wose ye te pe kwa ye be fa so a ye be masa nyema afiri ho eno nti ye fra enuano me wa ama no ne se ya hawni na mpanimfo se mpanimfo to sa ko mabunu die mu nti no ye fra ye mabuna o mo ama no ne so mesue mu no meboae na yentumi empesa adwumadi we no na hawe ano no ebubre enti e from so mampopo mu ti o beso mu di odo ani a ka me nua me ka ade a yenua no wa ma no ne aya na ejimensem e sha se no mu twa Ghana sika 1000 Ghana cedis ena ma obi a wo ho se ontua ebidi a ho keka tua 2000 ebi tua bore na odo mu de ye adwuma ne chese Offinso man ene Asamankama man da won akoma so e sent no na obi boawa esese oso boawo ho eno nti ne ye adwumadie se de enua no mabaye ade ne betumi aye esese pound mama mu hunu se ade na mo beye no ha no aso aba nti wo hwe nkania ya ebobo ho ya ebi bosoro wo mo anade ni nyina bebobo e ma yen ya bobo ye mantem a wo mo spend 20,000 Ghana cedis e wo sa adwumadie we nko light nko a e hyeda tu nipa mo kokuma se kototo street lights no e by electrician e mo mbe ye ni nyina e wie no mbu sense na de na mbe se hia eno nti na ne kro ni nyina hia se sebe mpanifo se menkum tirimu pro enti ani kro ni nyina hia na bi so a obi wo nsusu se de mekan no na so de aba ene e ba wa wani tua ne ma akoso se ne ma sebe na ndi etim kura no timamfo ne de aba enti nyina adwendwene ho no ye wo gidie se enuanom ye boye ho a ombetuma boboye eno ho anamo ani guso ye tu
na botae nyina no sɛ asomdue bɛba Asamankama ɛsiane sɛ osi akyi ne woda hɔ na atafre ha ne yɛfiri aha so ne yɛfunu mahyɛ nti sɛdeɛ nananom yie bi di gyaeɛ no yɛso abɛto ɛsɛ sɛ yɛ yɛso di gyerɛ nkyirima na sɛ daakye nkyirima bɛto a ɔma adwene sɛ nanadwene da bi adwene da bi ɛto yɛn hɔ ama bibia atoto yi nti me de masema da bi ameka sɛ wɔyɛ adeɛ yɛ adwene da bi na wodwene ne nko a da bi ɛnɛma bɛfo ase pia onana nana sɛ mehwɛ ayi a mu de mo ayi dada yi nyinaa me hu sɛ asɛ nti we na ma mo nya adwintimpo bi sɛ wohwɛ mo boho so ya sɛ ya mo bɛyɛ bi asi anamu sa pɛpɛpɛ wohwɛ boho ya nananom ne yɛ wo nsa akyɛ paa ɛna mo yɛ nkola nyinaa ne ɛkɔ nsuo ɛde ba nti na atɔ yɛn so yakoma so sɛ ɛdeɛ ne so bɛyɛ ama daakye bi nkyirima so bɛto a wɔmɛka sɛ deɛ nananom yɛ maa yɛn ɛno na yɛ nuanom wɔ amana ne ɛne yɛ ne ɛwɔ ha akɛtira bom sɛ sɛ nsuo yɛ yɛba bɛsiesie na ama ne yɛ kama ne yɛtutu bi aka ho ama yare a atu atese ɛwɔ nsu no mu sɛ wɔka sɛ wo gyina nsu a ɛtene nko aso a ɛna yɛnim sɛ mfa gini wɛm ne nneɛma nti yɛbɛtutu bi bebrebe a afei so baabi a mma no ɛkɔ school no yɛpɛ sɛ yɛhwɛ ne yɛ hɔ yi na ɔmo nya adwen papa na ɔmo ho tɔ wɔm na ɔmo tumi sua bɛyɛ mpanimpa na daakye ni hɔ a ɔn sɛ kwayɛ ni enua nketewa bi ɛnyɛ kwayɛ ha ntifo ni hɔ a na apagyafoɔ wo nti no yɛsiesie akyire yɛ ni hɔ a yɛnyɛ bi ama na so yɛtuo mate nana ɛsɛ no mebɛgya wa mo akɔkoraa no ɛsɛ no wɔn sɛ wode mpanimfoɔ sɛ wode wanodɔ nwura mi nyɛ dɛ ebi nwɔ ɛsɛ da bɛn na mohyɛ dwumadie no ase dwumadie no bohos no da bɛn na mohyɛ aseɛ because ma yɛ tiɛtɛ sika wɔ hɔ a mode bɛyɛ dwuma no da bɛn na mofiri aseɛ yɛ big two deɛ da mo de hyɛ aseɛ ba bɛhwɛ ɛda mbɛwie nso ba bɛhwɛ because yɛtiefoɔ nim sɛ yɛka nokorɛ ɛti na da bɛn na mohyɛ aseɛ deɛ wɔ mu ne sɛ deɛ mama ni gye saa ekuo wei ho ana dwumadie die ne sɛ yɛnka asɛm nyantoɔ ɛne yɛ yɛasɔre yi yɛsɛ kɔtena ase na yɛapɛkɔ yɛbɛfa so ɛbɛnya wɔn bɛba bɛ tutu na ma yɛn ɛnya deɛ ɛhene ne yɛbɛtu no yɛne nananom a wɔ ha so bɛtena ase no mama yɛn nsase ne yɛtutu nsuo no nti nya adeɛ bɛkyɛ yɛhyɛ mo bɔ sɛ animanim yɛ bɛsa afrɛ mo sɛ mmra mahwɛ dwumadie ne ɛkan no yɛahyɛ aseɛ ne yɛwie nti yɛbɛyɛ biribi akama nti ɛsɛ mobɛyɛ futuo bɛ na ade ma mmabunu ne wɔ kurom a no sɛkyɛ wei sɛ adeɛ no yɛ nyɛ den Ghana yɛyɛ adeɛ deɛ ɛyɛ easy sɛ yɛbɛyɛ adeɛ no na yɛwie a Ghana mfɔ mpɛ maintenance ti dia woyɛ nana a wo so wɔ kurom a wo a wo nsa so na ɛba no di adeɛ na bɛka kyɛ mabɔ na de kwan bɛ so afa so bɔ ho ban a adeɛ a moyɛ no ɛnsɛ a mɛtuma hwɛ ne yie ama mɛtuma nya fofo because sky bɛyɛ repairs no moyɛ a ɛsikana na ɛwɔ fam bɛyɛ bɛtena ma na sɛ yɛkɔ akyiri ansa ne aba ho ɛsɛ ɛtumi sa yɛ foforɔ ɛti ɛyɛ wo na na dwene wo din ne deɛ menim sɛ wonyɛ sɛ wafoɔ no ɛti nana deɛ na bɛyɛ ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ dawubɔ ne kasakyerɛ abibifoɔ deɛ yɛni no nti yɛne yɛ mmɔfra ne yɛ mmabunu ne yɛtimamufoɔ no gu so a yɛkasa sɛ adeɛ biara yɛbɛyɛ ama ɔman no ɛyɛ wo ne me ne nkyirima dea nti yɛmmɔ ho ban nyɛ yɛn kwan ayɛ dea nti yɛnim sɛ kasa yɛka kyɛ wohwɛ nkɔmmɔ a yɛdi ne na abie kwan mu ama nnipa akyerɛ adwene a wɔn nyinaa so buroni bɛka so feel the sense of belonging sɛ ade no yɛ wɔn dea wɔn so die bi nti megyere sɛ adeɛ yɛ wo dea wo nsɛ no afei sɛ ɛbɛma yɛni akɔ ho ne abɔ ho ban sɛ yɛsɛtie biara yɛ wɔn a wɔn mpɛ nkɔsoɔ wɔ ɔman mu yɛde ani bɛto fam sɛdeɛ wohwɛ sɛ obi bɛka sɛ school a sɛ bɛnkɔla asua adeɛ wɔ mu nkurɔfoɔ wɔ mu a wɔn so gya wɔn anan gu mu ɛyɛ ahomete sɛm yɛntena hɔ saa yɛde ani bɛto fam na me nua meka no koraa kyerɛ sɛ deɛ nsa bɛsɔ no mu deɛ yɛbɛma no yɛde no bɛgyina mmara no abɛkyerɛ adekodeɛ nti a yɛtoto nneɛma sɛ yɛmma ɛbɛtumi asua ade pa na wo deɛ wo sɛ wobɛgya wo nan ama nkɔla no anya ne na sɛ yɛmma nketewa na ɛmfa mu nsa nkɔtete saa adeɛ wei no nti ɛmma so ho kwan ɛma ade bɔne biara obia yɛ nnadwene sɛ ɔbɛyɛ deɛ tie kuro no yɛma no nyɛ da ɛsiane sɛ kuro no ɛyɛ yɛ dea piao na wa not na na bitu ɛda wase menim sɛ wotiri mu pɔ penti no abokyerefo no a hana na memfa wo yɛntwa to ɔmo na mɛka akuo no ho abokyerefo no mɛka kuo ade sɛ deɛ na ade sɛ ɛno deɛ menua sɛde mede kaka sɛ ha mmienu ka bom a na ɛpepe no wɔn nyinaa mɛboa wɔatwa kyɛku wɔatwa sɛmpoa yɛbɛtumi ayɛ nneɛma bebree obi wɔ kora wɔtu kwan akyɛ ɔmaa yɛpɛ sɛ wɔn bɛba no na yɛsiesie ha yi ama wo ba a wɔn ani abɛka nti yɛsrɛ wɔn titiri wɔn nuanom ɛwɔ amanɔne a wɔn ba dwumadie bi anaa obi a wɔhwɛ me ɛwɔ big two multimedia ɛso yi
na onim se Asamankama bibi se ekoso no ebe sere omo se omo ma mane ma ye ma Asamankama ma no nte umfiri ha na beboa ye bepe esan se Ghana ye nyina idea enya Asamankama manko a ena sabe ye di ntoboa no the big two moso so mbeba no mabeboa ya yesu eni beje esan se ye mo anu na ye di boa we o ma ya de big two ma ya de pa esan se moso mo de odo pa hwe bebia mu firi a odo ntima ba be capture de ma na ye mo ba no mu yimu ntoboa ma ya yesu be hira mo nya hira ne bi Open the me mo akwa baba big 2 TV so yeah nampa to ye from say from Commendations enti be ba ye Commendations e twegu nyina ye wo odawo ma emia nyame nhira because nye ni pe nyina ene ko ba bi enya bibi a obeboa ne kuro na de be kura ne ba to so obeboa kuro em say enye enipa ba ko enye me nko a enuanom ayewo amana ne no ena omusha ase ekeka ye hu sey nkeka ye hu mum ena ye dia beduru sey na de eka yakoma ne sey obia ese abo bia eni ho owu an ntakra eka ema fom ena kontunsu hwan ni nchia no woko ti ye kai sey yensu ye wo ye fi baabi ene ekopie ho nti ense ye me ye free sey baabi a ye ba se ye nyini ye no se ho ensiesie enkan ko ne nimpuntuo no so eda yakoma so nti ye kekan ho bom no yenso so ye bisa ye nuanom no mo efie no se DM wana yenso ye betimi de aboa no mo no kire yen omo so ani so ade hu se we ne hia kro no we ne hia kro no we ne hia kro no nti yenso ya dwendwen ne ye hu se that time no na basabasa okrum ha krono sem emba ntimi mpie sakawafo school kra na nkrofo obuani eje se sumu okronum tie yen se ye de nkanea ene be hyase tie ye kekan ho bom gigi ska akra na ye de bre enuanom mu fie no no mudi kan de ye nkanea no nti ekoka ensuo no de no ska ne bia kade me kora emwanwa adwuma mo ye no ene ska de bre mo no mo si bia ka no me hu so mo ye no kwafo mo so epese kro no ekonkan nti omutu omo ache adwumadie no bebre ho a emse ya moka omo ade omo ho den ene seka petrol ni ade nyina omo ana ede bo wo ho ti emse adwumadie no aso ani ankasa ti ede asedama enuanom na omo wo krom ha no ene enuanom no omo amanano nyina se omo ensusu nya opepa se yebebo akro no yo agento de mpese me bisa busa ba ko se we na mo be ye no aye nsu am betu se mahu se my light ko ade san am ba kroma se mahu se kroma ye fe because upa kuma si kro kesi ko ade san hotum na me hwe Offinso Asamankama na mo light se de si twegu no aye fe dodo enti nyame ni kan hira hobim de mpese me sa ebusa wo se ese mo next plan ene de die nanka etoa ensuo nkane no so ye ensuo ya hyase etubi me ba ye kura no makohwe baabi a ye betubi asan aka ho na ye hia ne no omoso de adesrede atoto ye nim nti de be ye ne se me so me de beto enuanom mo amanane nanim se me ba ye no sei na kromofo no eka we ne hia mo nti se ye fi ensuo no so a ye besan ye bedwendwen ho ye kuo no de obi a che na dwene nipa ba konye ntana ni ase ti ye dwendwen ho a omum be kire de ye wie nsuo no a de ye nye ntoa so mate opani kase na men se omra meja wa mo wajo ho because me mo se awo ho bebre gu achi ko obi e pe wajo because se wo ye kofa ba na ye chairman de e se abone ja akwa anya ne kwa obi e pe wajo eti obi e pe me ye ne meja ho but the make can say omo meka mo ho ukweli wa brochiro meka ho no dia de sede na de to mani yo ma de sede a me de to Asamankama fo ayewo akwantuo mu nyina anim ne se ubia wonya meka ho no omomodin se obeba be kan ho na dwumadie na ye di no eso enye baakofo dwumadie eye kuro ni nyina dwumadie nti se omomo nteye no ye bo omo nkae se omomra meka ho se de be ya nyina betimi akakan ho abom na yetima ye dwuma no ama akọ baabia ifise
se yɛdɔɔso na se yɛyi sika no kakrakra yɛbɛtumi adi dwuma kɛseɛ ɛwɔ kurom ha nti mesrɛ mo sɛ deɛ wonya mɛka ho biara no ɔmmra na ɔmɛka ho na yɛnni dwuma no na yɛmfa ma wɔyɛ kuro no na kuro no ntumpɔn piao deɛ ɛnwia ɔpani nto pɛ so wɔkyɛ kwame nto pɛ so wɔkyerɛ nyinaa ne sɛ baakofo wie duregu yɛnsom so ɔne nipa ɔbɛsrɛ sɛ onwia no mu aka wo ama no ne nyinaa obi amɛsom onsom so ne nipa na mmoa na ekure fa no to ba fira wo da akye wo ba kuro mu a wo ba na wo bi di wachi ba wo sɛ wo kuro ya yɛ fɛ na ade ne ba fa ne bra nwumre na nwumre odi si a be hu sɛ wasi city kwakania emu sɛ shrei big to tv yɛsi de betom wo Offinso kuro dwuem ebia Asamankama de betom so no emu bibia hu esi akyia mu pii say yan mo kesi de ensuo isi be ya maami bua e fe keke because here na mpanifo na ya madwen so ombesi omusisi bohos say ensuo no omu bia wo de wo he ensuo ni say ensuo ni balkwa ya e fe keke ha bohos ya ombe bibia kama sike we say bibia betimi aye ne kwa so ama kuro na fa ne to pa afira aye wo de na aye makọ ekura fa ntoma pa afira pepepe enti nsuo sei se nsuo ye nkwa nsuo ma hoden nsuo bua ekuro ama ekuro edi ye because ekuro ese ne nsuo na etrentre no galasenti nsuo ni nyina ayde asai but o ma dwene ehun se o mbe boa ma o ma yitu nsupa se o man benye nsupa anom no manya hoden adwen pa sei ewo fi a eye